Ampa Studios and yesin konya ene anopai ensema odua yesem to fada Roma wate eye ahasuo na wakwa TV anafo apuani atoya tena kwadwo apokese bodem atintim degu enkrata eso en wode ayire yense yeso yemfamu enkyeremu nyina enfama somo sade atie na efata abusuafo hyene sofama me se ene eye eda ebrada eye jumbo smende atoso poli du miensa afimpino ene aduono miensa ensoso emuo ensam ne dia doso pa che wotwe wonwi na mom de dika na safata se waso etimu enkyeremu ena anopai yede ensoso enam de obetie ebi ene se enrada ayade se Ghana man panyin na nado dan kwa kufado wo hwe eboaye ema ene otemuafo panyin foforo yenya ne kura wo so akoframa mu esuaye na ensam dodo na no ena etuto eye edwano pai yedimu nkyeremu ebesumwo abusia kanima panyin dada John Dramani Mahama wanu so akasana ne nsam kaye nyina dafana anesefo ne doctor fo awamubu wo munkete free wo mayi emu na wo ensam foforo ensu emu no odiwani akyeremu ewo kokko adwumade ne ntotoya ensu emu a wo kyeremu se sisia se wukọ eye edwaman so a ye kokko no ne tona ye bibia ho danger mu pa na asoam na hwe kokko adwumade so akasa afa ho Anupei ya betre si obusompeni ade ani akyeremu ewa mai fufuro mu nsem Nigeria ana ya bekwa akopie mu ho na ebusia na fango ho nsesem atopia kyese ne boa ye dinye penam so ama Nigeria mampeni wakasa afa eho wei ane ensem ahodo a egu yen aproso anopei yedi mu nkyeremu ede eba besomo bese simano poli aduasa ensoso entemu na adeshimama anopei eya boafo bi ada Roman yesin konya de oman mu nsem ede ensoso enam yedi aseda kase ede beko ede ama enedwumadie so ko waso eba betodwa ayede ba be se japafo nyina soso animonyam na wei eye dwumadie a Ahenkan 3.3 FM ene eye Divine Victory Hospital na aka ede aboma wode eba na dwumadie ne dwumadie beboa pa bresemu menya tobase ababa mu atosemu amwanyamu entiase Afei Rich Drop Enterprise kofa baye wamode Rich Drop Natural Mineral Water and afei so Rich Park Natural Mineral Water abajama so wamadaroma enanu pay wamo asoya sensika femunti anu wedi echi Abe Fontentan Kasiebo ni so Facebook eye Ahenkan 93.3 FM YouTube live on so ye demo wo wudu wa na wa share ya mofufro so nye bia hwafe wa dwenkyere no na ode egu abresem ye bekenkan ni nyina da ede amawo adwenkyere no betimi dia fa emai so 0594 841044 0594 841044 the force so ebresem ye bekenkan ni nyina da ede amawo enano peye nwanu mienu yesi yegwa yaji yegwa yede ensem ni mu kyerɛkyerɛ mu ebesomo medin ene mame akwia janewa mene adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa enti wanim kan afia busuafo petaka na fayi wasum ensam na mu nkyeremu enie Ahenkan FM mo piafo yensan nsam no ase ede amawa na ayade asa enrada okopiem ewo mampanyini atra ye kasie mu mekyere Jubilee House a na kyesenya nsam keto adade na ni aposokra ne nyina ene se eye otemuafo panyini fofora yenya no enra ogyina simpie ne apaso so akoframa mu a wo hwe ya wo hwa ye na sade Ghana mamra no so atintim ede atowonom ewo afe apem ahankono aduokono mienu 1992 constitution no enso emu no na eho ehia pa se eye Ghana mampanyin na emu His Excellency na nado danko akufado ono na bo mame yidin etina waso ono aso sa hwe na mame no eso akoframa mu na ohwai na afi ne dibre no yede hye ne nsa no ofiri ase abo atwuma wadre enso etimi ede eboa no temuafo foforo kora meka na asemi eye mame Gertrude eye tokonu na wono ena chese no adam woso akoframa mu ane ohwaye ene wabra wo hwae na chese ani kasempa na sade Ghana mamra mu no yesibi eye ne da no ekobase de dibre ese obi ensa so mesomo man ne pe
wɔso akoframa mu na ensɛm awodoa ne wɔka ɛne ensene entam awodoa wɔka no sabebɛpɛ ɛna kyɛsɛ kɔɔso ɛnso ɛwɔ ɛyɛ mampanyini atra yɛ mekyɛ Jubilee House a na kyɛsɛ ɛnya asɛm ketewa na wabra ɛyɛ maame Gertrude tokonu wabra wɔso akoframa mu na wo osai no yentie sɛdeɛ na ensɛm no ɛho totoyɛ ɛso bi ɛtie. I, Gertrude Araba Isaba Saki Tokonu, having been appointed Chief Justice of the Republic of Ghana, do in the name of the Almighty God swear that I will bear true faith and allegiance to the Republic of Ghana as by law established, that I will uphold the sovereignty and integrity of the Republic of Ghana, that I will truly and faithfully perform the functions of my office without fear or favor, affection or ill will, that I will at all times uphold, preserve, protect, and defend the Constitution and laws of the Republic of Ghana. So help me God. Ahenkan FM. Enti awurade nyame humimobo na bua me. Wei empempe amno ekase otemuafo fofora yenya nokora otemuafo panyini fofora yenya nokora eye mame Gertrude tokonu ana adishimama wote ne nkasa agya woso akoframa mu a wo sai kan se dintam se obehwe no aboa magana timi akonanim no ayɛ adwuma pepepe se de tie na efata na enu achi na Ghana mampanyin na nadoda nkwa akufa do so na no disam de etu dwa no wo kyerem se wono de wabra agya eba ne tirim se wose wohwe na opobi mane date muafo nyina ano no wose kyese nipa ne din be sini tirima eye owura yere Gertrude tokonu a kyese wose no kora wanwene ho empenu eso esanse se wohwe mami adwuma wo bode boase de be ya atemmu adwuma ne be kɔ nanim a na kyese wose fata pa se wono ana na eye mampanyini oboni din ade adwuma no ehya ne nsa to no de se dibra wode ama eye mami Gertrude no se okogira baby kase wonu ho anase bia odwene ho mperenu mienu a wose da bi amani trim sa akora sansa maame no wabo adwuma esombo pa wogidie se adwuma ade asa ne nsa yi obeye ne sabebepe ama eye atammu adwuma no enso etima man ho meso akona nim afa ne ntoma pa enso ede efraye pa na wabra na dadu danko akufa de Ghana mampanyini wode ne nsam no eto dwana de himama sei eno no so ebo ne tofa. In its advisory letter of 28th April 2023, the members of the council, quote, who have known the nominee in both her private and public life, vouched for her discipline, integrity, efficiency, and above all, her God-fearing nature. These are the attributes essential for the position of a Chief Justice. She has clearly a full grasp of the intricacies of judicial administration. I have no doubt the Chief Justice Gertrude Tokonu will be an effective leader of the judiciary, zealously defend its independence, constantly uphold its dignity, and be a worthy successor to Chief Justice Enim Yeboah. I'm expectant that her tenure as Chief Justice will also be marked by order, fairness, diligence, deep-seated respect for the rule of law. I want to assure Chief Justice Gertrude Tokonu that just as I did with her predecessor, I will be a dependable and trustworthy partner of the judiciary so that the executive and the judiciary can work together in a spirit of mutual respect to consolidate the tenets of good governance for the benefit of the Ghanaian people. Ghana mampanyini His Excellency Nana Adodankwa Ekufu Addo anadeshimama otene nkano ni nyina no eye wabra na eye otemuafo panyini foforo Mame Gertrude Tokonu egina simpiani apaswa wo shine ye didibra asane sane kwekure mu no na eye ene otemuafo panyini foforo Mame Gertrude Tokonu ensoso de ne samdi to dwan wo kyerem se wonam eye abefo nyansa fidie adwumadie ne ntotoye no eso ebehwe aboa ama ene atammu adwuma no enso etimi akọwa no wa na manoma so akọ nanim. Despite the introduction of specialized courts and the applications of technology, many courts continue to use the laborious, inefficient models of taking evidence in manuscripts and managing administration in the old pedantic ways. After 2 decades of tackling the issue of automation, only 62% of courts use computers as part of their work. And computerization is only the first level of automation of court processes. After acquiring electronic devices to capture records of courts, the registries and offices of stakeholders must be networked in order to allow for the next level of automation. Currently, our records show that only 26% of courts are networked and only 12% of courts have been brought into the bracket of full automation in the operation through digitalization of their processes.
Your Excellency, distinguished guests, it is clear to me, as an active player in all the different facets of the reform initiatives referred to above, since I joined the judiciary in 2004, that to speed up the efficiency and effectiveness of our systems, so much more is needed for and from the judiciary. Adishmama eni eyotemuafo afofra nei waso akoframa mo no waso abebo na djuma wadre eno justice Gertrude Tokono ena adehye otenenka no abusia ya toa ensem ne so wa ensem foforo mu na kanema mpeni dada John Dramani Mahama wono okro ya nananu ya ndc amayoko netu ahene ni esi ahene wamu wamkwakwato aba ese yinu sa afimpinu ani adoni na wobese so gina atu franka ama mayoko no kwakopie mu ewo ya abrochimai mu Amsterdam de sama hodro ekotu dwa na kwakopie mu na woni ndc kuoma wamakwakopie mu Amsterdam ne koshia ye mampeni dada kasaye mu no wodi tudwa wo kire se ene uba bepie mu oman konkru Ghana mu akwaya reho sempa ni nyina ne se adihye bia wamakwakwaje nteteye esa doctor fu adwuma wambeji bie anesi fu adwuma so wambeye bie nyatisa apomudin mapa ana wo mo bepra mo omanyene wo bibia bu ni ketema na so de nani kire mu awa abrochimai mu obekwa bisom se wo man Ghana wo man ya timu mi wie school kura anyene adwuma won sansama na mu makotuku awie na masanso aba ya dadwen ama mabusua enya de wo mani gye wonti ya no wo mokọ wamusu wamokwa akọpa bra papa biabo wamokwa na ne adwuma ye mati se buso panti wamokwa akọye bie se ne bia wamsu betimi abehwo mechi wamabusua wamusu kakra wamusa betimi aka enuti ana nurse fo ne doctor fo bebre na ana ebu omunketem afri wo man Ghana mu na no ana mapeni dada John Dramani Mahama wadi tudwa wochem se no kure eya rewusem ye pa ifse kwaba ne sa na wo man Ghana ya pomudin kuo no wamu a ana tse ya hwere wo mu obi betena wo man mu na wakwa jentete yesi wo ba be ye doctor ni wakwa jentete yesi wo ba be ye nurse ni na waboa ama pomudin sensemetimi akwankan afe woni akunwie ya na wobu ni nketem na tse nimdi a woje ye e wo man mu entete ya wo fei mu e wo man mu na wode kwakwosom wo man foforo wase aba ne sa ha dwen ye panti wo mu ndc aman nyoko no enu no wo mu dadwen ni wo mani suade hunu ese dachi bia wo betimi aba besesa no na anasefo ne doctor fo wo metimi atena wo man Ghana mu no wo maboa ama pomudin sensemetimi akwankan wo kire mu anu wo kire se kwan a doctor fo afri wo man mu wo no wo tenase na wo dwen wo a eya na eya na rewo wo tenase na wo dwen wo a eya no wo ntia se wo man konkron te se wo man Ghana ye betimi atena se ayahwe han masa sembi se yesie enti wo kire se wo mo ndc amayoko no wo mo ba sa niema ya ekoso nyina wo pomudin asoye no wo mbeba besesa na net honest ni no wo gine titiye wo man mu a wo betena wo man mu na wo boa ma pomudin sensem atimi akwankan sa susu na doctor ni susu gintete ya wo de ne dia betena mu anya ne se wo behwe ama pomudin asoye no susu na hihye ya wodo a wo mu hia se ne be ya doctor fo ne nurses fo wo madwuma wo mu die no ani su betimi akwankan wo se wo mu ndc amayoko no wo mu behye mu kina na boa ama nurse fo ne doctor fo wo metimi atena wo man emu. One of the burning topics for discussion in Ghana today is the rate at which we are losing our professionals trained at great expense to other countries, especially in the medical field. You've heard about the migration of nurses abroad. I sympathize with the Ghanaian youth. Their feeling of despair and hopelessness is unprecedented in our history. They are now looking for the slightest opportunity to leave our shores in search of greener pastures, even risking their very lives to cross the Sahara and the Mediterranean. The question we should ask ourselves is, how will we work to bring back hope in Ghanaians in the face of these daily challenges? As the most viable alternative, we in the NDC have demonstrated the capacity to rise to the occasion by our record in government. In the past, we have reset our country's trajectory and returned it into an appreciable state of health. We have a duty to our country to lead the charge for change again and bring relief to the long-suffering people of Ghana. Ahenkan FM. Abusiani ya kanima peni dada John Dramani Mahama na wawie ye no. Anu watu aso awochire musa ene wa man Ghana ne akabubro adokro ye party sese bio ne kromboa. Eka hu bi krapo machese sika bi ese 80 billion Ghana cedis etimi
ahwere wo man Ghana kura ma hu nsam akwakoye bubruja ebiam ana wo kire mu sa ene kurade ba ko atwa wo matwa ne suro mu ne sa apomudin enchi esi banya ne mampani dada Roma wakwakofa baye aka na ye NPP aben so na sa adwumade yi baye nam so ma chese National Health Insurance kita wo na ne kwakopie mu ewa apomudin aso ye bia kwaya na chese ya je card no ya hwehwehwehwe so na ne uhie bia ya de ama wo wapomudin so ma bom humode ya manage na bra ne ye pa wo kire mu sa na sa National Health Insurance ne kure kita na kwakopie mu ya de sa bia bia nya adwuma o edu be kwa ka wase doctor ni ya nurse fo wo mutimi gina wo so na ne wapomudin esensi ni dadem no na wo bia to na adwumaden ya ukita National Health Insurance inti yemfiu wokwa ya kura na paracetamol para yinke ya ma obi kura aka odi betwitwa ho so se na ekwa kura paracetamol no wunya bi wubekwa kwa bisem nya na tse wo amane ane wo hawo ne odadwen a wodi kwa ye nyina nya de doctor ni eba behwe wo wubekwa kwa hwem baby sabisem ana eye National Health Insurance a ekita wo a wodi kwa ye ntiaso o kire musa aka National Health Insurance no aka ukita bi na ne ekokopie mu awapomudin aso ya apomudin mapabi ehuhie bia wo so setimi kanso nei adane. The unilateral insensitive debt restructuring program has seen over 80 billion Ghana cedis lent by millions of Ghanaians to the government through the purchase of the government of Ghana bonds expropriated. This has caused severe dislocation in the livelihoods of many pensioners and middle-class Ghanaians, including persons in the diaspora. It has led to the depressing sight of aged pensioners picketing at the Ministry of Finance to demand their meager sums of money. Local businesses, especially contractors and other government service providers, are owed tens of billions of Ghana cedis, whose value continues to dwindle every day, following the government's inability or unwillingness to pay them. Government can also not meet all statutory payments, and many of the earmarked funds are in arrears. And by this I mean GET Fund, NHIL, and other such statutory funds. If you go to a hospital today in Ghana and you have an NHIL card, you don't get any service. Not even paracetamol you won't get from the hospital. Ahenkan FM. Abusia kanima peni dada John Dramani Mahama nini ani ekokotie ye na wei aya bra woni NDC ekoma wamo ewa Amsterdam abrochiman mu etwetwe enkomo ye koye nanim na ye free amanyosam ensusu emu ede ni kire kuaye dwumadie ne ntotoye enso emu na Ghana ye nyina ye nimsi ye ka kuaye na cheze eibanu koko dwumadie ne ntotoye mu ano na cheze isi ade de bo man ho bra pa dimutitiman sense yi koko free mu pe ene Ghana na esa semaranko na semno ekase koko dwumadie ntotoye no ayade se egusu a ekode nima na so na semu asobaka ye betodwa kire mu se eye koko aba no ene wudi ko eye adwaman no eye EU wonmo adwaman so a na chese ne to na koye bibie wonmo sanse wo mu chemse nhwemu aba betodwa chemse koko no me aye yeduadua no eye me aye bia emwa ema koko na aba no sebi mpraduasa eda wose ye nya wo mu no entimi enkoso saa eno enti no sa wodi Ghana koko no bo modin akopiem ewo eye EU wonmo enso adwaman so a chese ne to no na ho akwakoye den pa na sem no ekazai eye abadwaku anasa ahweye o mo na hwe eye koko dwumadie ne ntotoye eso eye Ghana Cocoa Board eye 20 friend say eye Cocoa Board no opanyina ono eye kasamafo edema abadwaku yi eye owura fifi buafo odi atodwa kire mu se sansensema ni nam yom se koko aba no ye kopiem ewo eye adwaman so ane to no akwakoye bibia wonom no wo chese nya sa na tie ne koye bia so enim wo se ewo mu sase yomo ede hihye de agu akwa so kire mu se enei se odi koko bepiem ewo adwaman so ni ye hihye ma ne ehunu se koko no mudua no ewo eye nkwaye emu a eno no sa no eyade so mu ni se koko no aba no ede ewom no enya sa na tie ntino ane ne to no ho be ye de pa wo se wo mu sa ese sa na hihye no etie de na so Cocoa Board fo mpanyufo adomani edi eye koko akuafo achi pa saja obia konko duadua eye ene koko ni bi enso so ewo ye nkwaye no enso so emu sadia be ye betumi enso aboa me nya koko no di enaba no de de no ewo mu sadia yesu na pepepe edo chem di san hye ni nyina egu apono so a ene chese enya asam keto akroma ni di akire ye pa
pa ebiem omabo kokko akuafo nyina kokko esi obi ahwe so betwe no enso ade free eye saa kwan no eso se ene yenkwa yenimu nkwa kuzudi mu na amanfo adua kokko wo mu ono wose enu ni sei wo atu kokko akuafo no fo pa eno krampo no eye forest commission fo so eni di se adwumadie enso achi etu kani nyina egu so na odi gu apono so a wo chese kokko abadwakuo no wo ayo mafam de bia eboa se saa sebsebe mpedua ohaw no yeso yenkofamu wo abra ye kwani akwakoto ekoko aba no ewo eye ajaman enso so eso etu chese sisiam no kase akura no eye EU4 ase won mo aso omonchwo no mfa dansidi e kire sampa Ghana yekoko aba no yennuadua no ewo kwaye ensoso emu eto se andoto enu gu akwan so akese enya asem keto omonhwa animu se womode ho eye adansidi nyina bekwa akokire enti ansa no omde adansidi bekwa akokire no se eno emom na eye mpanfo betime agira so na omo etime akase o ene emukoko na mpa dansidi amde ba ye no yehwehwe hwemu no monkrata ne ntaso mu ntie bia saade a ene mukoko aba ne kraye ntone adeade enso o chese sa ebia ye no munyanduro ya ade safo no mgusu a omboabo mo nkata no nti enei wa obetino ba bibia se ye kokko aba ne de kodwama so a ye ntobia ne ho sensem bia no wo se enye saa na tie. The law is to check if you are unable to provide evidence that the cocoa was not planted out of forest zones. If you're not able to provide that evidence, then it means that the cocoa was planted in a forest zone and it comes with sanctions. So we have put in place a system where we'll be able to provide evidence for every cocoa that is exported. So for that reason, the caution is that stay away from the forest zones. Of course, the Forestry Commission guys will come after you if they found out that is what you are doing. But also to protect the industry, there's also the need for us to ensure that that does not also happen. Adishimama ene awuti ye waye opanyina wono ene kasa ede ema eye Ghana Cocoa Board ye twantu afrense Cocoa Board no eno eye owura fifi buafo ena wote nene no Abusia ye jinani semi so na yato enkra Rich Drop Enterprise kofa baye awode Rich Drop Natural Mineral Water ana fe Rich Park Natural Mineral Water abadwama so enso ya dia fa abefo enfidie mu na ne ya so ne suntino emu na ayekroje ekwani pedwani mu a eboaye papa na Rich Drop Enterprise ye ni mu amodada enkan no na enso ni din aye Rich Eye sesi an wom se ye dia fa abefo kwan so ye de ahoodin duro ahye ne mantine ya dane ni din no Rich Drop Natural Mineral Water anasa Rich Park Natural Mineral Water onye bi ekoni pedwani mu a ebeboa ye pa dwumadie bi a wudi se eye abedin tuo eyiyo awaregie ni nyina no wo ye na se Rich Drop Natural Mineral Water na se Rich Park Natural Mineral Water ewase a eboa pa madwumadie ni so kwankan mo so a motutontunton suo no munya Rich Drop Natural Mineral Water ana Rich Park Natural Mineral Water enso ni bitwa ne ho mfaso no se bubuja wunya de so awuti asesi ana san udi gu fridge ni musu asesi ana service ensuo no akono ede ya so ne so ahodindro eno so ahye ne mantino wo pebia achema boabo pista wo benya bia ato afein kran pumpuni mantemu so kaswa CP ubenya iso yi bi enso ato chechemu bia na wa friend penifo wo mai so 0241666508 0241666508 and I say 0555 250872 0555 250872 nanim penifo eso atwetwe enkomo Rich Drop Natural Mineral Water anasa Rich Park Natural Mineral Water aso ye hwe nuro ene yenuane so womagye atum ahwehwemu ese kwani pedwani mu a ebeboa ye pantino Rich Drop na wageme so always rich always pure Nyankopon eye adoma eye kwasia da di animi eye June bosomene de toso du enwotwe
afimpino ne aduonu miensa na kyese enya asem ketu akra no eye japafo nyina eda enti ebehye agya mu nyina animonyam sade ye ede ma eye enanom no sabe pe ne ye ma agyanom soso na weni se na Ahenkan 3.3 FM ene ayasabia wato de se divine victory ena aka ede aboma ye de eye dwumadie ede ebaba hye so na weni se no ye behwehwe eye apomuden enso emu ede ama eye yen agyanom etinyankopon eye adoma 18th eye June 2023 no japafo nyina tienye japafo nyina ye nyina bedi ahyemu ewo eye achem aboabo Ahenkan from abobo no na afi no yetimi ahwe ye mpomden enso so emu ne yehu yade pote pese je nipadua no enso eboso na afi no ya hwe ne ade anu aduro ne yetimi de sia no so ekwanti weni se no eba na diabetes pressure ene hypertension ne malaria na ne nyina no yade ahoto ye behwe unipadua ne mu enso ahwe se bi wo ma na afi no ehu hia se wo se mu wadura ya ma waduro na wo so watimi abobo ama opomden so asipi etimi enso asitanti nyakopon ya doma japafo de nyina no yeda ntino moda memenyanya jasa nti moda tie nyina ye achiemu wa Ahenkan 3.3 from abobo no wachem aboabo na afie nhwe ya pomden enso so emu Abusia fe yatwa ensem ne so na yatwa so ne yakọ amafofo mu nsem yede ni kiremu ewa Nigeria eman ni mu na abusia Nigeria man ni mu aye kwa akopie na nche kwa na beto dwa aso kopie mu Nigeria man ni mu ene mu ade hye wa mo tempempen kwa party ahasuo wa mo sad go mu ti ache se wo bi atwa jadro jadro wo mu twa nyina wo mu kiremu se fango bo toba ha fango bo amani musu wa man ni mu amatsa wa mo je wa mu a wa mo nye anam so ma senti abo se ehwiri kwasoro ani ade chi ade se bia na kwasoro ntino wa mani nka wa mani nyi wo kuro ni mu akwaba ne saso na ekwan bia so ene ma bo kwa ne se kwasoro na anam so mani ekoku a wuduo pina de nsama wuduo tudwa na wo mu kiremu se wan besre mpanifo ni titiri ni wa moma mpani esanka ni manimi a won hwene ne fango bo no wontimi enye bibi emfa ho na enam so masabre ne Nigeria mampani wode nsema hodo atudwa ne kasa yemu ne wokyere mu sa ne ekoso wa Nigeria man ni mu no wa no wotimu bie enti nani tuemu nani kwatwa mansa wodi ehu ne ekoso na sonso wadi ate ne yakwaso kama wanu so fangu iwo tobie enti sane ne boa ne ehwiri kwaso no wani mpa na wasra Nigeria man nyina se wo mo kwa makoma ento wo yem ebisa sane fangu boa ekwaso no wanu so ade hyehyɛ ya wodro ba begu aponso ebetimi aboa ye pa ma fangu boa no ehwiri kwaso sadien wo mo Nigeria man wo betimi ato ne wo bia hia se wodidi na djuma ema ne ho tono no wa behwe se woni akono ne nsaso betimi aka enti wo kire mu se investment pan wa ba behwe ema chese ahyenti abo ahodro etimi akofom afeso wa ba behwe ese adisua ho sensem ebegina ne naso enu akikura ne enyinam kane ahoden enu susu begina ne naso a enkoye dumso fango bo aye de na dumso sane na mu akoba ne sa ebe ha dwinye pa afeso wa behwe se apomuden ho sensem enu su begina ne naso na empo no eniema hodro ebebo ama Nigeria man no enu nso so atimi atumpo no so ani nyina no wode ba begu aponso na wahye mu Kenya afei susu wo kire se koba ne sade a na ewose enyinam ahoden no light bill na wose wohwe na wotimi atete so afei ensuo bo ani nyina wo ba betete so ani nyina no wogidi sase wotete so ebeboa ama se eye fango boa ekosoro kwa won betimi enya sika enso ede atobie watro ne nsem so an wochem se wonu awonim wa how ani atete a Nigeria sabre mu adehye wa mu FM wonu so akoya mampani ni watena se yehwe hanya na chase dibra wa mu de hye ne san wani ni yenti no wa besode se wa batan wa pekwan bia fa so se ne bia Nigeria man no emu adehye wo bibia so hu betimi ato no wase we ne eye sacrifice papa an woye na waya ne susu wogidi se emu ayepa ana ebefiri mu aba na fe so aboa
ama te se Nigeria man no wo haw ani atete a wo mo namu eba no fango ehon sesem abe se na watwe mienu ntamnie ama ne hum ne so wo man no mu no anu so atimi abras na mu edehye so no wo mo ho atimi ato wo mo na Nigeria man pani din semi nyina atudwa ewa bra na chete Nigeria man wo mu chem se wo mu kebi mami kebi amamu wo mo ati ase na wo mu se kebi mami kebi wo hoi ebeboa amoman na tumpon enti wo mu so free na kure kebi mami kebi anu a anu wo mu di bebu wo mo eman no na eno eye 12 June 1993 ana to mu gitu mu enu ntina te se enrada eye afofida ewa Nigeria man mu a wo mu de hya kebi mami kebi amamu no fa ana mampenin gina ye edin semi etu edwa Ghana adishmama yebejina we so na yete anopa no sia akan kasa